Asante Mampong na fire station e wo ho na video bi ababeda social media ne so ya de beto so na mammo YouTube ne so makwa akwa bi na video ne ba social media ne so de obehu ne se maame bi agina fire station na de mo tenda ba ko anim wo buru nua ene ensam de wo kan mami kire se sisia no fire station na Asante Mampong no anabo mo so mani ku afri ne nsam sisia wa ye obaku nani na wo kire se ba bo so mentam nie wabra na Asante Mampong hene na yem ekoso no ene fire officers a wo Asante Mampong kire se wo bi fra wonom se bibia sinti no mo de amerika wonom ekro na kaya na ne kunu atimo no ene fire de ne kobo ani ema ne amrumu ho akra de ebeto dwa se report ya na eba no ekese ne kunu de wan hyede mpra bia wabra asem ne si ye no na anchakura nefuwa be mienu miensanta anchakura ne beto dwa se ni kunu no a yese ade ne si ye wempra no wafrim ana maami se na sa ade si ya yese na wempra nti yampemfi ampesu obi behwe no anase ade ne ko hospital bi kura ma wahwe no ena edidi mu ade no fon saa ma wokuna firi mu enne maami dia kwa akogina fire station wa waburu nua yi na ne ekwa so wo ho na busuafo mo ma yintie bi Fiafo Asante Mampong no obakunani wo kira se wo mo kan no na di ni kunawu besi na so mpanfo ho ye nka hwe obi atwi nani be manager no nkwada miensa nti obi a woni bi asemi ehu bibia na atro se okogina adwumam ho ti we fire station na Asante Mampong na obakunani wakwa ho no mane ensam de wabru bi so pa awie begina semi so na ensama hodo boabo no de bra mu nyina de asi wo hasemfo ofa don entwi bosia kolabo na bedi akire nana kwadwo apia eja sam enoba afia abodwo a afi Esther papilo eka ho no kuro ya ene bebo ye chidom